mpemfu ka say me say like nkosua oda wunsem a wo se ukro ne yi so we nkro ne na so ofi nsem bufu ma epai the same to happen to a lady and I say a girl we e be ma na say wunya odo na say we nsomu ye ya na say efiri wonsa obey de no obenye partner or good to say be oba na oye no nti as a bema and oba so more date or say understanding obo muntim Theophilus Anani, so open the best media school in Ghana there, and you too much multimedia college. If we say about equipment, apapa, a church for our quadruple ewadisium, any air conditioned room there, about media law, advertising, camera handling, and marketing there, and you're not a location in our Abercrombie Park Junction. Fanamba ne boasio na wankasa frɛ na obi anada wa na memo bi nkasa me frama wankasa frɛ abati di Mema aha ema wakwa ba ediba Afrique Media eso ebraso say ye betwetwe enkomo efa awarie mu empenatwe mu nsem yonko mu nsem ane ensem a eje entra ha ewo ya brabo mu ena ye ba bebobo ho enne de eda ohonom no edutwem entimi twa me ho me ba na ya to aso adofo na mekoya na masanso ababiom se na bi kan ka kyerɛw no ene asɛm a etwegu na yɛde eba bedommo na ene asɛm a ɛda apono so a yɛbɛbobu ho ne sɛ so oyere ana sɛ ukunu ana sɛbe ukanchema a oni no ɛwo ho no wofa wechi na osan ba relationship no ana sɛ aware no ebeda so a igina na manso se na etie kane no ana sɛ ebetochema na sa asem yi menkwa mintimi embobo ho eniti mensa kan eye Henry aka Wisdom ane omene no na eba betwehwe enkomo sabre weni eguso enti yema Henry akwaba Henry nya mfunso so ba bia ye 19 no ano no na pom tisen ye de radiase na enne ye share relationship mu ni nsem a koso e we ye manga ni mu a wo hwa relationship ne kwan so ano no bedin ke chia Ghana fu nyina onya boni se be ma de wo wa like wo be twem na ye boni na se wo be date na se wo be fa oba se wo kan ye boni but say uche say uni obi wo na say bia ofo echi a na say bia o find out na say wo say senior nkan na mote no say entetuba bo say wo do ba no ana say obi make say obi bodo obi no like if you for obi say be my girlfriend as a boyfriend and I say be am ukene no na boy taking into a lot of commitments wa for you bebre mu answer na we forget ni serious be again and I say me ukene no the sa odo no wo mu ntem nko ade a sa true sa love no wo say mu two no understanding bo mu ntem say be ma no phone na say obapacho na say odo na wo ma no wo hwe na say sa odo na me odo no pese sa oba na no ni tina ni no mba obapacho a if you look after that na wo dey channel the same thing happen to a man and I say oba no so but I see most of the times no men find it very difficult to forgive their partners and how true is it? For me, no, I would say, you are saying, was no biane, senior, new behavior, and I say, any attitude, obi be taken normal, obi so obi reacting before or the actual partner. Say, oba be for which you know, we are better say, who get for which you are.
one bia ɔte sɛ ibia mfomso no ofiwa bɛrima no anaasɛ ibia ɔbaa no wontreat ɔbaa no yie anaasɛ ibia nea ɔbaa no pɛ no wontumi ɛnyɛ no apɛde ma no nti no mpanyinfo ka asɛm sɛ like nkosua ɔda wo nsam a wɔ sɛ wokuro no yie sɛ woankuro no yie no sɛ wofi wo nsam bu fam a ɛpae the same to happen to a lady anaasɛ a girl woyɛ bɛrima na sɛ wonya ɔdɔ na sɛ woansom yie a na sɛ ɛfiri wo nsa a ɔbɛyɛ den dɛ ɔbɛnyɛ partner a ɔyɛ good te sɛ bi a ɔbaa no ana ɔyɛ no ɔwɔ no nti asɛ bɛrima and ɔbaa sɛ mo date a ɔsɛ understanding ɔbɔ ɔmo ntam na ɔmo sɛnea forgiveness te na sɛnea bi a metwi asɛm mu te yɛmfa nti no sɛ bi a mepɛ ɔkyɛw ɛnsɛ ahwɛ sɛ wo partner fo na wode kyɛ no a ɛnsɛ ahwɛ nti no ɛyɛ normal. Nti mmerɛ dodoɔ sɛn na wobɛtwe n'aso ansa na wode akyɛ no na wokae sɛ wosɛ wodɔ no for me deɛ sɛ mehu sɛ me girl afa m'akyi a menɛ like ɛbɛyɛ me yie for ɛnkyɛ like bi a mɛtumi aka sɛ bi a 1 day bi pɛ anaasɛ 2 days because ɔbaa no wo no wo bɛbɛhu no baa wo mesi bia no a ɔdeeti na wo no wokɔhu no na ebia wo so wokɛ gye ne fi ɔbarima foforɔ nsam na wo ne no deeti nti sɛ wo no wo bɛrima no for that why mistake obi deɛ na akagye nti sɛ obi so gye a ɔyɛ kasa na ɔno girl no bɛkasa nyɛ sɛ yɛbɛkasa bi a wotwi mu tan sɛ bi a womfa nkyɛn no anaasɛ bi saa biribiara ɛda no na yɛde ka nti ma wo nso wɔka no nti deɛ wogye di sɛ no matter how many times our partner bɛkyiti on wo biara no obɛtumi asan ama relationship no ayɛ pɛpɛɛpɛ sɛ wodɔ no nko ade a ɛbɛyɛ pɛpɛɛpɛ sɛ wodɔ ɔbaa no nko ade na sɛ ama biribiara asan yɛ sɛ na ɛteɛ normal wobɛtumi yɛwɔ mfandofo no yɛka asɛm sɛ obi yɛ badwemba yɛka dɛ badwemba like obi a ɔdwen kɔ akyi obi a ɔdwen sɛ wo bia wone obi dating anaa wode wone ɔbaa wɔ wo na sɛ mistake bi ba ɔbaa no wonim sɛnea wofa no sɛnea ɔte sɛ mistake bi aba a mɛnhwɛ dɛ bi a wofa saa mistake no na wode apanish no nto ma woka fa no so wonim sɛnea ɔte nhu sɛ ma wone no wɔwɔ no wayɛ mistake o nti no wopam no baa ma woka fa no nso wonim no sɛ wonnim no nti no ma wone no wɔwɔ no na wode wɔhwɛ no wɔsiesie wɔn ntam motena ase na woma understanding yɛ adwuma na woma no bi a mehwɛ wo ma woyɛɛ no hwɛ no nkɔ repeat bio sɛ repeat na sɛ wohu a ana wobɛtumi agyina dɛm ade na wɔde ayɛ bi but yɛ sɛ woayɛ mistake once no a wohu nyinaa ana wogyina saa first mistake no de apam no sɛ wo steady no na wo nti o deɛ osusu sɛ within a day or two no wobɛtumi ama saa ɛyɛ bɔne na nipa no de ayɛ wo no ɛfiri mu krakrakra ɛfiri mu kra wonkae bio because nso obi wɔ hɔnom a woyɛ ne bɔne a ɔbɛka sɛ mede akyɛw nanso ɔkyena obɛhu wo sɛ ae wokra ɛndra woyɛ ese mede kyɛɛ wo nti no ɛni kwan sɛ woyɛ se anaasɛ woyɛ se nti wobɛhu de biara na ɔwɔ kae no sɛ adeɛ a ɛsi pɛn nti no saa no wo nso w'asɛm ɛfa ho ɛne sɛn for me deɛ na medi nkankan no sɛ ewiase no a ɛwɔ mu no ɔsɛ obiara ne n'adwene ɔde no na ɔsɛ obiara ne akoma a ɔda no mu wobɛtumi afom obi ɛndaa wɔde bɛkyɛw wobɛtumi afom obi bɛyɛ years kwan bɔ na ɔmfa nkyɛw nti no meno for me no sɛ mene ɔbaa bi de sɛ mehu sɛ ɔbaa no mene hyɛ ase no mene abrɛ abɔ mu yɛ bibi agu yɛ abrɛ abɔ mu na sɛ mfomso kakra aba mentumi ngyina saa mfomso no abena mu ka sɛ yɛntɛm ntete nti for way na ntumi mfam way wobɛyɛ no bɛkasa na aka akyerɛ no sɛ womu repeat saa ade no bio sɛ womu sɛ ɔreyɛ saa ade no ana kyerɛ sɛ nansa aso
we make na adwene so pede oto no na so afine no we but for me no you know who say forgiveness dey obi for mo dey dey chan Nti bɔne bi wɔ hɔ no ma yɛntumi ɛmfa nkyerɛ relationship mu ana. Bɔne bɛn ɛna yɛyɛ wɔ relationship mu a ntumi sɛ saa bɔne wei deɛ ɛnyɛ adeɛ metumi de akyɛ wo da. Wo nana kra bɛkaka no mfii. odo dey ma wo ka no but no you ma betumi aka say bi ada me nipa dey me fa nche no but untumi entwima for the extent dey bi a like say mo your partners mo tina say bi ankola wo mu kwampo a wo begya wo partners ne bi a wo partner ne bi a aka say bi a marriage no mu gu na say bi sa because say like because say we change me bi No time try me near me so because of what no ma obetumi aka say me dey meet me fa bɔne nkyɛw bɔne we dey meet me fa nkyɛw nti wo personally bɔne bɛn ɛna o partner ɛde yɛwa ntumi fa nkyɛw ne da ɛmfa ho ne ɔdɔ a ɔdɔ no for me no you say yeah if you are saying no say bi a ejuma bi na say akwantu bi aba na say bi a we tu kwan we sisi ano me hustle nti me hustle no me hu kani no me mo ati ase say I'm a hustler nti no mamma ye bi ano me mo say street na wo me hustle piska nti no sania me de ba mo no me de ba wo say wo ni so nti se bi a say me hustle sa na say bi a kontu bi aba na say bi a me tu kwan ba akɔ hyem sa na say bi a me ba back na me ba na bi a me wo kani no woni obi date as woni obi wo serious na say me be back no wo so pese wo ba wo jane ba ko na wo ba dia wo ya accept na sɛ wo se nipa na ɔfa w'akyi na ɔbaka wobɛgye na ade na we dey ɔfo w'akyi ni say if say like there even there like woni oba no o na say bi a like we put akọ baby na say bi a like oni be ma fufu aka mingo na bi a ehu no oni a different say we be so oni be ma na ti edan ba aku ehu oni be ma na tena ehu oni na ti oni na da so ne obeka say oja be ma no ha be back oba du o ma say only for ochira onye ne pere odo be for ochi ibi a pressure na influence and down for the man no be my oba no so we take actions we nti say onu wa we be ma no say ohun say if you are again no wunim say na again te pa na say ohun say why you from look crowd would you again need nti wo be kana be no no say me ge we nya sa na oti bibi nti na wa akoda situation no ba say wo be fine say oh me ge we dia o mi tu kwan be no oni be ma we na onye nti waka for them for anything I don't know who kwan there we move on who ko baby because this ya no wa onye obiti that as nti na Henry die ɔno no matter bɔne a wode bɛyɛ no sɛ wo ne ɛtwe mpena woyɛ no bɔne na wobɛpa na kyɛw nko ade a ɔde bɛkyɛw na emu bɔne a ɔntumi fa nkyɛw ne sɛ wagya no ho ne bɛma foforɔ kɔtena na wo sɛ hu no na wasansa ne ki ɔno ɔnyɛ sankofa nti ɔngyew nti no ɔno ne deɛ no ba bra Henry yɛde ne nyinaa ɛba ewieyɛ ne futuo mu anaasɛ ne fariban ne nyinaa no wobɛbɔ ne to fa ɛde ama yɛn okay and there we are now my friends and there we are now say yɛka sɛ bɔnefɛkyɛ na sɛ ɛde biribi akyɛ bi a obi afo de akyɛ no wansa ahwi nti no wɔn ayi na yɛnsua sɛnea yɛde bɔne kyɛ sɛnea obi fo mu na yɛde bɛkyɛ no
because bɔnefakyɛ amba a wobɛsa na wiase na nyina yɛ akɔ yɛ nti no oh sorry anaasɛ oh medɔfo mepɛ ɔkyɛw fakyɛ me wei no me repeat ne bio ɔno ɔnsɛ ahwii nti no na nyina yɛmfa bɔnefakyɛ na ɛwumɔbɔ yɛmfa ntena saa na mmɛka ɛnna yɛn nyinaa moma yɛmfa bɔnefakyɛ ne ahumɔborɔ ntena me nso mede yɛ a mede bɛka wo ne sɛ nnipa nnua ani nipa nti na aha yɛ Kings Unisex Salon ane ɛba no mmarima ɛtitwa ɛbɛtwa wo ti kamakama wɔn sɛ na bra Henry wate ne shape nice no ɔmo ti shape fɛfɛɛfɛ wopɛ santo kora yɛbɛyi wopɛ sweat wopɛ dread deɛ wopɛ bia California nyaa yɛbɛyi woyɛ pani o woyɛ abɔfra o sɛ na wotie bia de hia ne sɛ wobɛba Kings Unisex Salon ane ɔmo yɛ dwumadie bia ɛfa babere no nko a deɛ a woba ha no ma ɔmo bɛyɛ ɛde ama wo nkɔmmɔtwetwe no nyinaa yɛde aba awieyɛ bra Henry yɛbɛda wase papaapa ɛne ɔmmerɛ ɛne wɔfutua de ama Ghanafoɔ afei so kan hunu sɛ aha ɛyɛ Afrique Media wɔmmɔden sɛ wobɛ like wobɛ subscribe na afei nso so wahyɛ medin ɛde Abena Ahene yakra